Nana Adu Ameyaw Imposo ene Ameyaw ede hyekonkono bretu de hye a ne bu odu no wakokoduru. Nana Adu Ameyaw ne papa owo no Peter Asan Saki ne maame nso maame Rosaki omu nyina awurade mfom kra ensie yie. February bosome ne da etoso enum afe apem hankono aduana nan ana owo Nana Adu Ameyaw a woye afigyaase hene na nabrabo mu no ye di adodo na de frɛ no ne owura Kofi Saki na okɔ sukuu ewo Senieja Methodist School a eno ne ye basic school na one ne wofa a ye frɛ no teacher Boache ene traye ekopem ebra owie sa basic school no afe apem hankono aduesia owie di basic school ewo Senieja no otoa so eko Ghana secondary school di imprempren ofere Ghana senior high school ewo Koforidua afigyaase afe apem hankono adueson enan ana Nana Adu Ameyaw etu kwan eko German mam so kotoa na brabo so ofri German no otoa mu ade ko UK mam eho eno kotoa ni school so no koye computer science ewo ho no mo otena UK mam eye adwuma kakra eno achi eno yese da bi obeba ni nchi nti afe apem hankron aduwotwe ana Nana Adu Ameyaw esa ba na chi ewo Ghana no obedru Ghana no obomodin ase ono anso ebebie na adwuma nti ote consultancy firm ani atune din Zip Life Consultancy a eno no ode kraniema edi free amanone ede bre asojafo a omusu tibidi omudwuma eno achi no ono abomodin a ebo no modin esi Caprice Hotel and one crampompuni mantem na ohwe hotel no so edi hotel no ye adwuma akopem se osan bi yogurt factory ane nipa efiri mia ebetu bi efiri ho ekoton Nana Adu Ameyaw odine si abakoma hene awa Asante afigyaase afe apem hankono abiwotwe enkono enum no enu hu ni se sade ne modemo na hokeka na kokuduro nimdie ni nyansa ekura no osi no afigyaase hene afe apem hankono abiokono baako ebra na Nakuradu yi adom afigyaase hema oba wonfefo oba kukudufo akokoden age afigyaase man asi ho no mo obetena adwaso ade ne ho bɔ afɔde ade ma eye afigyaase man eye adwumaden ebesom mposo ani Ameyaw enkonya na odiade efiri afe apem hankono aduokono baako edi kosi mpimienu ene aduenu enu Nana Adu Ameyaw a wotoso mienu Nana afigyaase hene Nana ebo no modin a edi afigyaase man anim emo no ene beye wotitreni a na oda afigyaase sub traditional council ano ukopiem Asante Mampon so a ono na san Mampon ni fa hene Nana ekoso asum Mampon asum ni kuro eye Asante afigyaase ebra Mampon hene eni ho no mo no Nana na tinam se acting president edema Mampon traditional council no ye ntutu nyina de man kopem se Nana beba ebra Mampon hene na no sebo nso to so mienu free mu no ono na tinase na ohwe kuro no so kopem bra yeyi Nana osebo nsu a wotoso miensa emprempren Mampon hene wayi no Nana Adu Ameyaw ye wo bia na openkabom opesundwie opewodo openukwaredie baby ese reto no obere se wode asem ne beto emeneko a omu ntanchia na sumdwie ene na hofama enne hu mobronti de na dodo nyina aka ne se Nana Adu Ameyaw yi ka wo de wo sesofo Nana Adu Ameyaw ebetena afigyaase akonya so na niema bia ne bre so ebi daadi eye afigyaase senior high technical school ye friend EATS ne breso ana sa senior high school eba beka afi school ho men be ye mienu Nana Adu Ameyaw toso mienu
Ɛnam nipa sɛ wokɔ anim a na mmerɛ yɛba nipadua mu nti ɔyare ebre kakra bi na yareɛ no ɛne di asie yie paa enum a ɛno yɛ sɛ ɔkɔhwɛ ne ho ayaresa aba yɛte ya ne sɛ nana adu amayaw afigyaase hene ɛkɔ akura nana damiri fadue awurade mfa wo kra ensie yie